Benye sina no ati obla sise ontumi nyina ho po. Ontumi nyina ho. Tini jina we si ontumi nyina no obuwa hwe. Ya le na affect ne na nyina. No sans we henia. Ba chan. Eno ya de ne kwa agura sama no mse emetua 14 million. Na ne nua ba akọ di na chi ya le ekobo ka 6 million. Mentimi afala nko bi na we asa ba be ka ho. Samuel Addae abofra wadi mfie mienu 2 years a ofri Mamponten a ewo Ashanti region. Abofra ma machiremu a sebi adwuma a woya ne se obekọ nsupa ama mesinfo na wodi asidan. Ma machiremu a dakro woni Samuel ekọ babi a wosidan no na mesinfo bench a wogina so de plaster dan no edane ebo Samuel ani ho na ebo na ni ho sa no de Samuel ko hospital otwa hospital kwanya ma edu baabi no sebi ne sika ewo no ho nyina no esae sese Samuel ani a bench emini boy no hono abofra yi ani atimi ahona manakata na niba no nyina so ama sebi na niba no epie sese sika a doctors for hwehwe sika be 30,000 Ghana cedis kane sika no 300 million sese asetena mu aye den de ama Samuel na maame because maame kiremu a adwuma a wotimi ya ene ensupa maame kiremu a ensupa nso nye adwuma a ebetimi ama na arezi sika yi sebi susu a wodi kan to ye nyina no wayusu de ahwe ne bai ama ne ho sika nyina asa abofra maame kiremu a yade nyina chi no ne ba no esanso ewo eye henia sese ne ba yinti wontimi esanso enkwa adwuma mami ana abusuan yi esufre ye moa se ye moa won na wontimi enje Samuel enkwa ensi ehonom Samuel adesa na ade achi nyina na suan na wosu se na mami moa no na nani ente obetimi na okakra afa ye mo ba mo ni numbers ya edegu screen ya si na mni se okakra be yi no enkokwa nankobon hiraw se wibi na wode aboa interview a we se wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto be ba nchen na waboso no select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modi aso be sanso a share acho mesin for bench ne bi na ebo no hwe ho nti be sha ho ketekete na namle no call Mamponten hospital no mo say nko try straight afuji tim de ko chro no mo se me fa no ko konfa no che na ko wie sei mesin for bench na omu gina so de plastering no ana ebo ne on hwe ho no won fi bezin be 6 months ni nti be ball no meka se na wanya afi ba se nebo obo wanya nti be ba ya 6 months mu na atima ya kasisi achane na muntu be na watima tu afa ho belele ko konfa no chenji sei no akoyi skasem omuguso omohwe no na isi asan akọ na ni a omama mede ne kwa clinic for isi omunso hwe no isi akoyi skasem na na kwa isi ontumi fa nyina ho no yes no nanti edi agro kama sisi hwe na doctors for kwes ka bi omu hia ama ase betua na bibisa mpachan skabezing to sisi ya ejina hai sika ebe hia ni titiro no mo de mentumi nka because me ba no san wo hernia problem there no kra no mo se ehwe we ni wi a o mesa yi ama no tiska de bebe 300 million ena ebe hia bitumi de ahra ko because de bi e kwa laba ye koye no ne boden ni nu ayeto no enya asem ketewa tide o hono abusia mama mo akwaba emfamra Bonesman TV na menim se ne mihunu bi na wo hu a abofre o ha Samuel Addae akra sabi wadi mfimi no pe na asemi ya arahosem no sabusia ohwe akra sabi mfimi no enye isi na de wo no na ohwe se mesinfo table ya omugina so de plastering atimi abono ama sabi o nani atimi ahono amanaka nani ma ahono amanaka na niba akra keto 2 years abusia ma yehwe no namu mama yehwe ni onamu abusia we de me show na ma mechemu a 2 years yi ye ya we onamu nyina no sanso e wo ye henia problem doctors for say oh ose opeden what if I no sorry
Oh, fano, dano no. Oh. Kafra. Same at the same. Same at the same. Yami adom. Oh, aya we ya. Same ho beto wati. Ya no nyina ma twa yo ho. Omo ye den. Ma papa na num ho ayo operation wo ho. Na num nyina. Oti mi didi. Ade ade na oti mi di. Apart from drink, na night thing. Kokoro ntimi nom. Soro ne se na hono. Na form no akesi. Nti wo de adem. Nanim, o se na num ai den. Soro no bebe mu twitwa na hono. Na form se no so asan ho nti ne se finfin no. Ahun akesi. Nti ntimi resade. Same ye be sorry sisi a wate. Kafra. Mama, wo ye de adwuma. Eto me ko super. Super na me ko. Ko super. Acho mbani ya ntimi na adwuma bia. Se me tifia. Oh. Fine you wate. But mbanye sina no ati obla sise otumi nyina ho po. Ntumi nyina ho. Tini jina we se otumi nyina no obuwa hwe. Ya le na affect ne na nyina. No sanso henia. Ba chan. De bia da ho se ma mi hu ye. Kola ka to otumi bi na no ka se me ma fa me. Ma mi hu ma bi mani ma me. Na ni ba kono de hu. We no ehunu be kata na ni no so sei. Na ni kosia no kra na mi hu. Nye da B5 OG. Ba ne ka sa se me peja no bla na ni ha nyina hu na kata na ni kosia no. Bom pa yesu ya de china doctor se no be hwe no. Bo sa se say do no de hwe no. Kwa ka to tin ka se ma mi hu ma ti mani ma bi mani ma me. Ma den ma bom pa ye ma me wati ma bom pa ye mo den ma me. Maybe I do if dinner coupon. Abusia me de dwuma de ni nyina esi ahanom. Me dey the bones man. Minim se abofra se me areho ye pa mesremo 30,000 sika kese na minim si bitima ye amana broso. Mesremo o ma ye nyibi na ye mfa emoa. Nipa benya wa na efiare ama me na wanse na efiare ye mo nipa wo mra wote ase. Makra mu nyina emrepa mu no ye besan so ahia. Bye bye.